Ɛdeɛ hwehwɛ ade sɛ taxes no bɛkɔ fam, because as trading community no, taxes no kɔ soro a, ɛha yɛ bebrebee. Nti no sɛdeɛ nfa sɛ Dr. Bawumia kae no, kam fi sɛ ka ɔ implement a, ɛkɛ bɛboa sɛ ɛyi tax net, tax ɛyi sɛ ɛyɛ flexible as a flat rate no, ɛnkɛ no bɛboa yɛ mɔ. However, sɛ ɔno nso wɔ different view ɛfa tax no adeɛ, ɛsrɛ sɛ ɔbɛyɛ amena yɛ moderate anaasɛ bɛboa yɛ a, obiara adwuma bi a ɔyɛ biara ɛbɛtumi akɔ so, especially import duties. Ɛno na ɛha yɛ paa. Nti yɛhwɛ sɛ ɛnɔma bɛkɔ yɛ na yɛ nso yɛtumi abɔ mmɔden ase yɛbɛtua tax. Ɛna tax net no nso so, yɛpɛ sɛ ɔbɛ widen no na sɛ nkɔyɛ sɛ nipa few people bi kɔsɛ kɔba saa no, anaasɛ ne tua no akɔyɛ den, anaasɛ kakra bi na etua no a, da bia na binom evade taxes a ɛma ɔman no nkɔ n'anim. Akuma FM 87.9 Kumasi. Akuma FM 87.9 Kumasi.